And then so Anasadia media, yes, I show you, there be a shoma, it is some pa, about some money, some on TV, some what you know, Sia, and one show dinner, or Wankasa or Bravo, and I have about some more, if you, when you say, shall say, Cassanti, about some, the since you never be brave, a school for a poor and free, said another bad number to na yede koye sofe aboni papi wuso betimi aboa na so wetimi enwane bebre dan dan nyina no oso ti anansede media na fe nyamo abakosem na oso ti de bo obra ekro ye hyase a ye koye yakeka firi na se twin susa ede ababedu ye na prempa a odikan eso dan no a ehie wo twatro no ye ka bibi fa na prempa na obedia de no sha na fi 1896 kosi broni bae na oye na bi se obechida ko na nka obetimi ya ma Asante ene broni ako na so asama na si owo 1874 no ba na kofi kakri entopani na ompese Asante ebekoso na omu ako enti ne oye ne se oyedin ama akosi ekoko echie no enyo no nko oni nipa bese adunum emielu 52 na broni chie wo mo na ode wo ko amanone e kai se ode wo ko kane ode wo ko ye kepkus ene alimina ofiri wo ode wo ko ye salon fi salon na fi ode wo fa koso a ko baby o chigira kra ese shells island se de na prepe ene nipa bese adunum emielu de obaka kudi ye shells my now so na wasa Asante ko etwa so akọ sabra okọ wachiche ahemfo panifo pi ebo ko nti o mama ka no na omu enye du sa na panifo chiche o bi ni ko ye na ajusu hene e ka ho ye ka ajusu ehina obi a o so odi mu pa o Asante abakosem no ebra na ye ka Asante ene de cha ekon no ahemfo akese nan a wo de wo nkwa eto ho ede ma Asante no na ajusu ne ka ho na na dikopim ono no ofajiso ko ka ho afi na kuma wuhene eso na o ka ho na pebo akodia na afi na asenso so fi akase kesi do so ka ho ana ye mampon ehene na wahin enentuo na ono so ka ho ebra broni eba ya na ochichi omoko ofa ajusu ne ani efred say na afa ne fa no ede ka ho na afa ne amekan ne nua ba pa ene nana Yaa Asantewaa ye beka ne ho asemi abakosem ene emu ene ti se ye beka nana Yaa Asantewaa eho abakosem a na se ne me bi ho no ma yo se ye hu nana Yaa Asantewaa owo ajusu besiase ajusu abesiase na ne papa na ye friend say na akwabra ampoma ana ne maame so ede na etepo na ono na owo saa na Yaa Asantewaa ani ni nua bema ye friend say na afane eno na afane edi hene ewa ajusu no na Yaa Asantewaa so edi hima ewo ajusu eman emu na Yaa Asantewaa eware ewo mikura ne friend say na akwabra usu na also one no oba akwa be friend say na amasewa ebekatu also owe nya no ho asem ene yeka nemo yeka na Yaa Asantewaa emu ase ebra ofa na afa ne akoye no na ajusu enya obi a obedi ehene ntina na Yaa Asantewaa ana na edi ade ewo ho se oman ka hu se abusu a ewo mu adosu nyina na asrafo nko a ana mama edi ye ahene ewo nkom baako ewo chene na amasawa fe na ebreboa esusu ewo feso na fe ye ajusu susu na Yaa Asantewaa wo mu na ye asrafo a omadi ade se atemfo akese ewo Asanteman emu na ekunu chi a chese okọ ebe se fie be nan ana sabre na akosi broni a ono yede na betena eye Kumasi sabre no waji Kumasi aboso na omasi fort nka se Kumasi fort na ewo eye post office
chair was a post of casino, a chair wounds and a fair, a fort casino was fort, F.A. the hop, and an hour no chair. Now, Obu and minor. Sabra make us say now, a Indian in Yama Bibrino, the free Asante, and some Aquapudi, the Furon, and some. One SCC, a henny, one papa much chair and Chichimu Bri, and our bar as such memo. This is needed Kakamuni down now. Oh, yes, sir, near one of now. At about one, Ogoni, I had said, Debbie, or you would and oh, sorry. No, sir. I didn't cry my baha. Asante awa kunyebi. Ta kunyani sikamwa. I was your friend now or no a transfer. Debbie, your friend, a man in transfer. It could be afternoon or see a friend. Na me ye, and in me jigs are kunyana, not in transfer. Maybe we are a come. I've been away about a possible need to kill him. Say, or you're not just say, over prayer meeting. Now, meeting now, a friend or preference crew. I can see, you didn't let him say, Pokufu, Bepai, what and sick, pay Oba Straswa, Gaben, Mampon, Star, any group will be. Of course, now, a year, a juicy dear, now Oba and any dear, Yaa Asantewaa, to also a friend, I can't hold it, and my over the term. Oba I know begin holding Brana and you free a teacher to one. I saw what I said, maintenance. I just a buck of fat, sick a gano. A year or any transfer says you want my chinoco winning her. And she won't go fast as if you got and famra and son of me, the little talk merciful. A similar kaye, aha, a year him for no pa and also so. No near Simbia or Becca Eddie Afahon. The moment the way I say. Sada Chedia, a very day. A man managed you on almost you don't know the woman now a year, you know. And I asked and where we said, I didn't Tom Emma. To be a Jimmy Cassa, to be a Jimmy Yaffy. The Nuna, Sabre or Bessima, now or no, or really the business. I would do more or reading lending. Also, they are not. Now there's Hannah here. Hannah here. Or chances of her. A crossover no mucrum. Oh, somebody. Okay, I just said, Chessy. A pont and a boss one. Say a china. A crossover no mucrum or somebody there. And another say a nipper would jump if you a past. Emma and Fakani, I did trust. A whole Yaa Asantewaa and she said, Ma. Mamma always say, I will know you on only to go to Fatan. Lydia, Yaa Asantewaa, whom you bang will walk, so or no opa, because a young corporate is a gentleman. So, that's a more winching Jadia. Monya may submit him, no more from a damn tunnel, and mammy. That is a moment, ma. If you move me come here, now the amount of your mark, no matter chances. Now, smart you that cannot make just a bear. Mamma, it's my way. We no, so I read a person. Now, could you bring in a year and a nipper to see you now? No, done and fair, and or call, we need a chain. And when any year in the hole. Eddie, I know, very new didn't say good. No, no more, a Kuyana, I can't want the Mofata. What time you see that? We couldn't be over. Jane, Yahini back, and a transfer. Yahin saw watching it. Fine, here for my more rabbits and sapling. Yes, more dear. Yan for moment net, and for moment snap. More from some phone through so called. The real or silica, and oh, yes, said the old chia or. Now, the sin and all we approve is some and the fun seminar, and also gloomy the yellow and sad. That's our day, a dear white. Who fit our chance are gloves. Or so would you or stain and suffer, and then this said on the sick woodja, and all we so called a governor Casa house and also Chian or Washon, or has Oka, yes, I review. Into my man share and some nobody to share and some let's say a call, a cordial day in Muja. Now so a possibly and Casa, Sabrin. We didn't maybe I'm not Ushose, Senia, Mamma Casa,
bibi a wɔn aboa ɛhɔ si ɔnso na ɔmo ano nti ɔdane no bɔkɔɔ ɛna ɔkɔɛ na ne interpreter no kyerɛkyerɛ mu sɛ asɛm a ɔbaa no kan ne deɛ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ntɔkwa ɛna ɔmpɛ sɛ yɛko nti yɛmmoaboa yɛn ho mekasa yi na akwasi kɔkɔɔ akɔ sɛ na tuo ne ade na po ɛna ɔsɛ bɛsi mmɛgye sikadwa no na ne yɛwɔ owura bi a na saa berɛ wɔ no ɔwɔ ahemfie bi a yɛfrɛ no sɛ Pamitwa a meka na sɛ mu ofiri kora a yɛfrɛ no sɛ amɔman ɛwɔ barekasi pan no so yɛwɔ dogya ɛhɔ nti wokɔ na aduru afiefie a na afei woba ne fa akyease a na wokɔ amɔman na ɔno no ɔkyɛ ahemfie hɔ bi nti biribi yɛkɔ so biara ɔnim na sɛnea ɔsitie no nti efiefoɔ ne ɛyi ɛto no mmara ne ɛto ne din ɛsɛ asɛm bi yɛbɛtie bi yɛbɛpie biara sɛ Pamitwa ate deɛ ɔburoni ate na kyerɛ sɛ n'ano keka nsɛm paa nti ɔse sɛ Pamitwa ate a ɔburoni nso so ayɛ dɛn ate nti ɛbaa saa no deɛ Pamitwa ne yɛ sɛ ɔkɔbɔ ɔburoni amanneɛ sɛ ɔburoni ma ha wɔ obibiara mu nti asraafoɔ menim baabi a wɔde akɔsie baabi a wɔde akɔsie no mɛkyerɛ wo na wone w'asraafoɔ akɔ hɔ na akɔfa ɛde aba ɛhefa a ɔsɛ barekasi wokɔ bare a hɔ ɛna wɔde saa sikadwa no ka hɔ no ɔsi buroni soa ne sogyafoɔ yi na ɔso wɔn sɛ monkɔ bare na monkɔtu fa mmra asraafoɔ yi duru hɔ no a ne pikiri dane bare nkuro efiefie wɔ hɔ nyinaa ni twɛ mu de wɔn ti bɔ bare mi pom ni bare paye mu ɛkɔsɛ wɔn kɔ akɔhwɛ ɛyɛ saa sikadwa yi nanso so barefoɔ no ani ate ade no ba saa wɔn so tiiɛ no a ɛna ɔso ayɛ ɛna yɛde sikadwa no firi hɔ tɛntɛntɛntɛm ɛde ani kyerɛ ɛyɛ kura a yɛfrɛ no sɛ abɔbugya ɛne ɔwase hɔ ɛna wɔn de kɔsie nanso akɔsi wɔn ani ahunu nti wɔn no ba yɛ wɔn hwɛ efie a wɔn ahunu na wɔn ti gu wura mu ɛkɔkɔ sɛ wɔn kɔ hwɛ baabi ewura mu sɛ wɔn ahunu anasɛ ɛyɛ ewu ne wura mu a wɔn kɔ no ɛna egyae mmɔborɔ gyae nkra ne awɔwɔ afei nneɛma mu hyehyia wɔn na nyɛ ɛkɔm sɛ di wɔn na agya nkɔdu ne bɔfrɛ no ne ade na wɔn titi yi na wɔn de bɛtena bare kurom sɛ wɔn di wie a na afei wɔn de barefoɔ no so de sie sɛ na barefoɔ no so abɔ yɛn na hɔ a na bare tutuo buroni asogyafoɔ yi ehu sɛ anibiri aba na ntɛmpa wɔn so abɔfoɔ na ɔkɔ baabi a sɛ wɔn ka sɛ etuo ato bare de sɛ etuo ato bare deɛ a na deɛ na ɔsɛ yɛ ɔsasa nsɔre na wɔn akɔkɔkɔ wei ɛma nipa a na wɔn da na Yaa Asantewaa afa kan sɛ ansa na nana prɛmpɛ ɛbɛkɔ na asante mu akyekyɛ kakra esan na hinnie no mfiri ti beebi wɔ da na prɛmpɛ afa na ebi nso wɔ na Yaa Asantewaa na so afa nti ɛbaa saa no wɔn a na wɔn wɔ na prɛmpɛ afa no yakyi bebree kɔ nti ɛma ebi ɛboa fesofoɔ ne ebi so ne nkurokuro bi a wɔwɔ hɔ nyinaa no ka wɔn bom ɛne yɛ abɔfo ɛde siani saa berɛ nso na efi a yɛfrɛ so ɔfe ɔkɔkɔsɛm kyerɛ sɛ na ɛyiri paa nti asraafoɔ no bebree bi mu a wɔn ntumi mfi ɛyɛ barefoɔ ɛde kura wɔn tutu wɔn so ekunkum fa ɛma bebree ewui ɛwɔ pɛm nsa na ebi nya kwan akɔbɔ amanneɛ sɛ asɛm a asie na sɛ etuo ato bare na sɛ asɛm asidi a ɛde na asɛm kɛseɛ paa de ba asɛm bɛyɛ na esiye efiri hɔ kɔ na ɛde paa bɔ mmɔdena sɛ nso wobɛtie efiri hɔ kɔ na Yaa Asantewaa ɔkɔmɔden ɛko nti ɛhɔ ne yɛduru a yɛba bɛto aso na yɛde akɔ mene mmasia berɛ a etuo ato bare na afei sikadwa nso akɔpɛ baabi de asie ɛdeɛn ɛde siye ɛyɛ ɔda a yɛ na wososo walike na afei wahyɛ na adeɛ a mepɛ paa sɛ ɔbɛyɛ sɛ wobɛyɛ comment no wobɛtwerɛ w'asɛm de ahyɛ aseɛ sɛ wopɛ sɛ wompɛ sɛ wɔ nsusue bi wɔ mu a yɛn nyinaa yɛ sua na wode aka ho na aba agorɔ no ayɛ dɛ mesi a mɛtwerɛ wo so nti yɛabɔkyerɛ yɛdin ne tamtwo na na saa si bi makra wo